Praise the Lord. Yede radia si bebre nyame ye ɔnokwafoɔ a wafrɛ yɛn na ɔno nko anso na ɔbɛyɛ. Yede radia si wɔ ne nukuredie ne ne tumidie ho. Ɛnɛ nso ɔde akyɛ yɛn. Ɔde yɛn kɔ akyɛ yɛn nti na yɛyɛ sense nyame nkronkron boa yɛn. Na fa wasɛm nyɛ yɛ kra ɛnɛ nso. Yɛntimi nso ne afoforo nkyɛ mfa ne onyam hyɛ mbrɛ wo din nkronkron no. Yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu ɛne abɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo me ma wakɔ aba na de ma wote aseɛ sɛ ndwumadie so. Na yɛafi akenkan nsɛm afi mmebu 79 nkyekyɛmu 17 ɛde kɔsi 24. Nti Proverbs 19:17 to 24. Nea ɔka nyinaa ne sɛ woboa nea ehia no a na kyerɛ sɛ wode fam Awurade na Awurade ɛbɛma wo ho akatua pa. Akatua nyɛ ne nyinaa ne sɛ ɔde sika na ɛbɛma wo na mmom ɔnam akwan hodoɔ bebree so ɛna ɔhyɛ yɛ anan mu. Ɔsɛ tea wo ma wɔ bere a anidasoɔ wɔ hɔ yi. Ɛnte saa a wobɛsɛe ɔma abrabɔ. Enti ɛmfɛre sɛ wobɛtea wo ba ɛho hia ɛbere a anidasoɔ ɛwɔ hɔ yi. Afei ɔsɛ obiara ne koko ɛha no ɛtwa sɛ otua nneɛma ɔsɛe no ɛka. Ɛsiane sɛ obi wɔ hɔ a ne bufuo pata no bi a ɛmpata. Agye sɛ wayɛ ne ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɛpra obi anaa biribi ɛte saa. Saa nkurɔfoɔ no bebree na yɛntumi kyerɛ ɔmo ɛkɔto efiase. Sɛ ɔsɛ nkurɔfoɔ ɛte saa no yɛnyaa ɔmo. Sɛ yɛpɛ kwati kwan bi so ɛsan ɛtwitwa gye ɔmo a ɔbɛn sɛ ɔbɛsan ayɛ biom. Afei ɔsɛ gye afutuo ɛne akwankyerɛ biara a wobɛtumi ɔbere a mu ɛho hia yi. Sɛ de bia wobɛnya nyansa na wetimi de abɔ wo bra. Nyansa bɛde wo kan wo nkwa ne nyinaa. Hallelujah. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn ankasa onim adwene koro a ɔdwene yɛ ho sɛ papa adwene. Nti yɛdeɛ no sɛ nya deɛ bɛboa yɛn Onyankopɔn ankasa obɛdi yɛn kan no ama ne deɛ aba mu. Nti atwa sɛ yɛde yɛ akwan nyinaa ɛhyɛ ne nsa. Afei ɔsɛ onipa a odi no korɛ no nipa kaba ne ho. Odi ne korɛ a brɔfo bɛka sɛ ma woyɛ attractive nipa tumi ɛkaba wo ho. Ɛsɛ wabrabɔ pa no ɛtwe nipa ɛbɛn wo. Ɛno nti ɛyɛ sɛ obi ɛbɛdi no korɛ saa na wedi hia ɛkyɛn sɛ obetwa ntorɔ sɛ ɛbɛyɛ ɔde benya enyimu anaasɛ ɔde benya ne ho. Ɔdɔfoɔ suro Awurade a ɔno na ɔdi yɛn kan a yɛtumi ɛbɔ abrabɔ papa. Na ɔma yɛn kwan nso a bambɔ ɛne ahotosoɔ. Na oyi yɛn fi ɔhaw ne amanneɛ nyinaa mu. Awurade ma yɛ bambɔ na ahotosoɔ sɛ yɛma no kwan sɛ ɔno ndi yɛ kan a. Ɔsɛ akwadwofoɔ sɛ aduane po kita ne nsam na ɔde bɛhyɛ n'anum mpo ɛyɛ asɛm. Obi sɛ obi anoa aduane awie na weti kora hyɛ onihafoɔ na ɔkwadwofoɔ nsam no sɛ ɔde bɛhyɛ n'anum kora nso ɛsan yɛ asɛm foforɔ. Saa bere nyɛ bere a yɛde da. Saa bere nyɛ bere a yɛde nante a yɛnyɛ hwee. Woyɛ aberanteɛ pɛ adwuma bi yɛ. W'ani afi kakra mpo na woda so ahoɔden pɛ adwuma bi yɛ. Wodeda hɔ saa na ohia etu abɛhyɛ wo so. Mmebusɛm ɛyɛ nwoma bi a etu yɛn fo yɛdaadaa brabɔ ɛkasa kyerɛ yɛn papaapa. Nti ɔdɔfoɔ momma yɛnkyɛ asɛm yi yɛmfa ma afoforɔ nso. Obi nso enya nidaso, obi nso nya nimdeɛ ne nyansa ɛmfi mmebusɛm yi mu. Ɛyɛ ababuo na ɛkasa kyerɛ yɛabrabɔ papaapa. Ɛna da bia meka sɛ biribi ɛni wiase mu a yɛbɛfa mu a ɛho mmuayɛ ɛni twerɛsɛm mu. Ne nyinaa ɛwɔ twerɛsɛm. Nea ɛyɛ ɛne nea ɛnyɛ ma yɛabrabɔ nyinaa ɛwɔ twerɛsɛm mu. Nti Awurade ɛnka wo ho na ɔndom mmoa wo. Na bere a wokyɛ asɛm no ka kyerɛ nea wode ma no nso sɛ ɔno nso nkyɛ ma foforɔ nyɛ bi na ɔmo unsubscribe. Wasubscribe dada nso a Onyame nhyira mo nyinaa na ɔnyɛ mo akɛseɛ sɛ daa mo ka yɛ ho. Onyame ma wo da yi ɛnyɛ frɔmfrɔm
na so aba ɛwɔ da yi mu. Na Yesu ankyɛ na osane n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyeraba. Onyame nyɛ ɔkɛseɛ. Ɔkyena nso yɛbɛhyia ɛwɔ yɛ weekend Bible inspiration na yɛapɛnsɛmpɛnsɛ ɛnwom emu Psalms no mu. Onyankopɔn onyɛ ɔkɛseɛ. Menim sɛ wotwɛn Kristo, ɛno nti wobɔ wo bra sɛdeɛ ɛfata na ɛsɛ Kristo Yesu. Yɛkasa yɛn so ɛho hia papaapa. Momma yɛnyɛ wei nyinara ɛmfa nkyerɛ sɛ yɛ Kristo akyidifoɔ. Onyame nhyɛ wo. Bye bye.